Samuel ngoma edi kan ti aduonu mienu. Na David firi hɔ kɔe, na odwane kɔɔ Adullam bodan mu. Na ne nuanom ne n'agya fie nyinaa tieye no, osane kɔɔ ne nkyɛn hɔ. Na wɔn a wɔn ho akyere wɔn, ne wɔn a wɔdede aka, ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔboaboa wɔn ano baa ne nkyɛn. Na wodii wɔn so safohene. Mmarima bɛyɛ 400 na wɔbɛkaa ne ho. Na David firi hɔ kɔɔ Mispi wɔ Moab. Na ɔka kyerɛɛ Moab hene sɛ, mesrɛ wo, ma m'agya ne me na mɛtena mo nkyɛn kosi sɛ mehunu deɛ Onyankopɔn bɛyɛ me ansa. Na ogyaa wɔn Moab hene no nkyɛn. Na wɔtenaa ne nkyɛn na David wɔ bepɔw so atenae hɔ nyinaa. Na odiyifo Gad ka kyerɛɛ David sɛ, ntena bepɔw so atenae hɔ, na sim kɔ Yuda asase so. Na David sim baa Herot kwae mu. Na Saul tee sɛ, wahunu deɛ David ne nipa a wɔka ne ho no wɔ. Na Saul te Gibea, santa bi ase wɔ kokoɔ so. Na ne pea kura ne nsam. Na ne nkoa nyinaa gyinagyina ne ho. Na Saul ka kyerɛɛ ne nkoa a wɔgyinagyina ne ho no sɛ, Mo Benyaminfoɔ, muntie. Yisai ba no so ba me ma mo nyinaa mfuo ne bobe nturo. Na ɔde mo nyinaa asisi mpempem so asafohene ne ɔhaha so asafohene. Saa mo nyinaa mo apam mitiri so. Na obiara ni hɔ a oyi me asotire. Sɛ me ba ne Yisai ba no apam. Na mo mu biara ni hɔ a odi me ho ya. Na oyi me asotire sɛ me ba de makoa agyina hɔ. Ne me redi asie. Sɛ ɔnta me sɛdeɛ ɛte nne yi. Ɛna Edom ni Doeg a ɔno nso gyina Saul nkoa no nkyɛn bua sɛ, mehunu Yisai ba no sɛ ɔbaa Nob, Ahitub ba Ahimelek nkyɛn. Na obisa Awurade maa no. Na ɔmaa no akwansoduane. Na ɔde Filistini Goliat nkrantɛ no maa no. Ɛna ɔhene soma maa wɔkɔhyia Ahitub ba ɔsɔfo Ahimelek ne n'agya fie asɔfo a wɔwɔ Nob no nyinaa. Na wɔn nyinaa baa ɔhene nkyɛn. Na Saul kaa sɛ, Ahitub ba tie. Na obuaa sɛ, minie, miwura. Na Saul ka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na wo ne Yisai ba no apam mitiri soɔ. Na wo maa no aduane ne nkrante. Na wubisa Onyankopɔn maa no sɛ ɔnsɔre me so na ɔntetɛ me sɛdeɛ ɛte nne yi. Na Ahimelek buaa ɔhene sɛ, Na wɔn nkoa nyinaa mu, hwan na ɔyɛ ɔnokwafo sɛ David a wɔyɛ ɔhene aseɛ, na wotie w'asɛm, na wodi no ni wɔ wo fie. Nne na merefi aseɛ mabisa Onyankopɔn mama no anaa? Yei mpare me, ma ɔhene mfa asɛm bi nto n'akoa anaa m'agya fie nyinaa so. Na wakoa nim yenom nyinaa ho hwee, ketewa o kɛse o. Na ɔhene kaa sɛ, Ahimelek, wuara na abɛwuo, wo ne w'agya fie nyinaa. Na ɔhene ka kyerɛɛ mmirikatufo a wogyinagyina ne ho no sɛ, Monnane dane mo ho nkum Awurade asɔfoɔ no. Na wɔnsan so wɔ David die mu. Na wonim sɛ ɔredwane na wɔanyi me asotire. Na ɔhene nkoa no ampɛ sɛ ɔtene wɔn nsa ka Awurade asɔfoɔ no. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Doeg sɛ, Wo deɛ, dane wo ho na ka asɔfoɔ no. Na Edom ni Doeg danee ne ho. Na ɔka asɔfo no kum mmarima 25 a wɔhyɛ nwura asɔfotaadeɛ da no ra. Na asɔfoɔ kuro Nob nso, ɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn, mmarima ne mmaa, mmɔfra ne nkokoaa, anantwie ne mfunumu, ne nnwan nyinaa, na ɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn. Na Ahitub ba Ahimelek babarima baako a wɔfrɛ no Abiatar firi mu dwane tii David. Na Abiatar ka kyerɛɛ David sɛ, Saul akum Awurade asɔfoɔ no. Na David ka kyerɛɛ Abiatar sɛ, Da no a na Edom ni Doeg wɔ hɔ no na mehunu sɛ ɛyɛ deɛ nara a ɔbɛkɔ akɔka kyerɛ Saul. Me na medi w'agya fie akra nyinaa ho so. Tena me nkyɛn nsuro. Na deɛ ɔrehwehwɛ me akum me no ara na ɔrehwehwɛ wo nso akum wo. Na me nkyɛn deɛ ɔbɛhwɛ wo so.